judgment shall be condemned. And we have come to appreciate the fact that God's power surpasses all earthly powers. Therefore, we can say no weapon or scheme devised against us can succeed, because we are under God's mighty protection. His power guarantees our victory over any opposition. God's promises is what keeps us going. No one can be able to stand against us all the days of our lives. As God was with Moses, so shall he be with us. And he will never leave us nor forsake us. God's promises are unwavering and eternal, just as he assured Joshua. God promises us that we will overcome all challenges. His commitment to us is steadfast, providing us with confidence and courage. God's provision. In the book of Philippians chapter 4, the verse 19, and my God will meet all your needs according to his riches, the riches of his glory in Christ Jesus. God's provision is abundant and sufficient for all our needs. When we trust in his provision, we are equipped to face any difficulty. God's resources are limitless, ensuring that we are always taken care of. Anopay, yemede kan ho de amount. God's purpose. Ewurade botaya wo wodema odasani. Ero na me pese metwe adwen disi so. Enu nti ye ka kire o se bibia ntimi nsori ntia wo. Akodie biara ebesori atia wo enyina. Chekirema biara ebesori atia wo atemu mo bebu ne fo a. God has a purpose for us. That is why owo botaye bi de mayen. Enti na mane kan sa asem. Enti taking the inspiration from Romans chapter 8 the verse 28. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. And okay, you have been called according to the purpose of God, and therefore he is giving you this assurance that he has a purpose for you. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to hand you over to your enemies. And okay, onyankopon wa adwempo owetiri mu pontia wa ma de pa chim sei osabra boni mu adene use mu aya utimi suara emu aya o yate bra utimi bobna utimi ema nipa hunu se ampa obre. It's all good, but anopai God's purpose for our lives is greater than any obstacle. Onyankopon ne botaye e de mayen no eboro ohaw ne amane nyina so. Ewurade botaye ne so obeye kese. Everything we encounter is part of his divine plan. Enti ebia na anapai eya osaduane ni ho a wubedi. It is also part of the divine plans of God for our lives. When we align ourselves with his purpose, we are assured that all things will work together for our good, and no challenge can thwart his plans for us. Anopa yi medofo mi krom ni Ghana ni a wutie me mi busua ni a wutie me anopa yi adofo abusuafo ema ne mema a mutie me anopa yi Onyankopon soma yen ewo mo nchen na awotwe soma wo soma yen no asem ode soma yen ma ye de ba wo nchen ne se bibi bie ni wono mo ebetumi asori de atia wo
ewo w'adwumam, ewo w'awariem, ewo w'asetena yi mu, ewo obra kwantuo yi mu. Awurade sɛ menka nkyerɛ obi a otie mi anapa yi sɛ biribi bia ni hɔ no mo ebetimi asɔre atia wo. Ɛne nti ɔde yɛ faa mu, ɔma yɛhunu sɛ ɛnyɛ sɛ sɛbe ɔde n'ano na ɛka n'ano fafa saa kɛkɛ. Ɔma yɛte aseɛ sɛ biribi ni hɔ no mo ebetimi asɔre atia yɛn kwan na nyinaa. Ɛnam sɛ yɛkɔ a wɔne yɛ na ɛkɔ. Ne honhom ne yɛ na ɛkɔ. Awurade me yɛte aseɛ sɛ biribi ni hɔ no mo ebetimi asɔre atia yɛn. Adenti asan sɛ ne tumi ano ɔdene. Na ne tumi kan yɛn ho. Awurade me yɛte aseɛ sɛ biribi ni hɔ no mo ebetimi asɔre atia yɛn. Sansa wa hyɛ yɛbɔ sɛnea naano ɔka kyerɛ Moses sɛ sɛdeɛ medi Moses yɛkyie no saa pɛpɛɛpɛ na wo Joshua nso medi w'akyi. Anɔpa yi sɛdeɛ Awurade di Joshua, Moses, Abraham, Sarah sɛnea Awurade edi wɔn akyi na ɔka wɔn ho no. Awurade sɛ menka nkyerɛ wɔn nso so anɔpa yi sɛ wahyɛ wo bɔ na obedi so. Awurade sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ abrabɔ a wo bɔ yi nia ebehia wo bia ɔno Awurade wɔde bɛma wo. Ɛne sɛ ne wasan de bi ka ho sɛ senti a ɔka sɛ bibi bia ntumi nsɔre ntia wo. Wadwuma, wawareɛ, wakwantuo, unyame som. Die nti a ɔka sɛ bibi ntumi nsɔre ntia wo ne sɛ wɔ botae de ma wo. Ne botae ne sɛ ɔba bɛyɛ wɔ brempɔn. Awurade botae ne sɛ ɔbɛfa wo so apagya ɔman no. Awurade botae ne sɛ ɔbɛfa wo so no de anuonyam de abrɛ abusia no. Sentia ɛna na ɔka kyerɛ yɛn sɛ akodie bie ne ho no mu ebetumi asɔre atia yɛn. Tɛkyerɛma biara ɛbɛsɔre atia yɛn obebu ne fɔ. Na Awurade sɛ wɔde yɛn huhu de ato asase ne so. Ɔde yɛn hu suro de ato kuro ne so. Ne senti adeɛ bia ɛyɛ obstacles, adeɛ bia ɛyɛ ana ɛpɛ sɛ ɛbɛbu nkam fa yɛn so no. Awurade asɛm me ate ase anapa yi sɛ the purpose and the plans concerning our lives is so big and bigger and bigger. Saa dwempɔ no ɛba bɛyɛ yɛn yie. So whatever obstacles and challenges, whatever things that the devil has devised just to thwart the plans of God concerning your life, say it will not stand. Why? Because he is for you. Why? Because his presence goes and moves with you. Why? Because the power of God surpasses all powers. And you are under the Almighty's protection. Therefore, dear waka ebebem nebo sebebem. Ni Awurade asebegyina. Ni Awurade aka fa ye ho. Eno nkwa ne begyina. Yɛde asɛm no de bɛwie no na ne ameka kyerɛ wo ne sɛ yɛn yɛ de ana sɛ yɛbɛkɔ so ani anya gidie ne ani Awurade anante. Let's continue to hold on to these truths. Let us remember that with God's presence, power, promises, provision and purpose, no one can stand against us. We are more than conquerors through him who loves us. Let us walk in faith and confidence, knowing that we are victorious in Christ. Coming together just to work for us. His presence, his power, his promises, his provisions, and his purpose. Presence, power, promises, provisions, and purpose. And niyama enumi. They are all coming together to work for us. Therefore, we can say, if God is for us, who can be against us? The assembly you see, Nama Bompire, the Amon Mine, my Bompire, the Mabusian for say,
asɛm a abɔfoɔ no de ba ya yesunya no na wɔtwe we nyina no yenim sɛ obotaye awurade ma ne mmra mu emfa ma yen yennimu adanse yenye mu abrempɔn na enkyire wiase sɛ sampa de ɔde ne ho to awurade so no adeɛ nyina di boa no na ewie ne yie ebesi wo yie sɛnea asi Kristo ɛne na busua yie no baabi ado na besi awurade de wɔbɛhyɛ wo nsa anɔpa yi yɛde asɛm no ba wie no nea mpɛ sɛ wode hyɛ wo tirim no sɛ you are more than a conqueror obia ntumi munka mo mfa wo so amane ne de bɛba tie ɛno na maka kyerɛ wo no sometimes we face challenges and obstacles and a whole lot of things. Sometimes when we are facing them, when we are going through it seems say so insurmountable. Hey, we are here o dan ye. But I have come to tell you, say we no ebetimi insurmountable. Ewurade betimi adan na mana ye. Eye niam num en wa hye yen ho bo. The presence of God is moving with us. Enti fa akukuduro abribia no, I want you to remember. I want you to remember say onyaminti pia mi di nkonimdie na eko. Abribia mpesa de se utirim say onyame ka me hunti. Enkonimdie na me de bebe fie. Ka kwanhia mpatuwo nkwanhyiawuo emihu yang manko edien ne saa nneema ne nyina no. The presence of God is moving with you. Enunti no say, what then shall we say to them in response? If God is for us, who can be against us? Why? Because his presence is with us. Into who can be against us? Onyame bambo kan yen ho, onyame tumi, onyame honhom ene na eko. Ene nti me kwa me kwei, me nkoka obi niam angu, me nkonko fa asem mafie, obi nkonko twan ntwato so mfa metome so. Ade bi e mani panim gu ase, ebere nipa ase me pia me media kukuduro na epie, media kukuduro na ekọ madwuma so, media kukuduro na ekọ ba bia me ekọ no, sanse awurade honhom ene me na ekọ. Afa onyame tumi nti the metumi aka say, no weapon formed against me shall prosper, and every tongue that rises against me in judgment shall be condemned. San se awurade tumi eboro tumi nyina so sa tumi ne na menenam na ni nyina mu no se wahye me bo ne bossa wahye me ne se na watwi abrabo a me boyi. Also said ya me kan Moses ho no, as I was with Moses, so shall I be with you. I will never leave you nor forsake you. It's a promise from God. Bible me ati say ono nso se ne apam korafo nyankoro pon eni nti woni ye kwasa apami obekuram obe ya nifamu de. Afe wasam ya babeti ase in the book of Philippians chapter 4 verse 19 say, and my God will provide all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Enti die hia me ode bema me. Duru ba bi na me hia sika awurade de bema me. How I beba de I leave it to him. That is the provisions. When mu nyina na o me ate ase anopai say, or yet we with a purpose. And the intended purpose is to prosper you, is to make you the head of the family, is to make you the shield, is to make you the refuge of the family. Wo na oba be ye gwanko bia de amabusua no. Eni nti na awurade se akodie bie ni ho a ebe sori etia. Eni nti yen asori anopa, we are moving with this thing. Therefore we are going with some sort of confidence and encouragement and with some boldness. Eni ade koye adwuma so. Fa akukuduro fa koye wadwuma. Fa akukuduro fa ko ware. Fa akukuduro fa ko wo. Fa akukuduro fa tukwan. Fa akukuduro ne sa asem wei. Fa kyekere wasene mu. Tie it around your loins and move with it. And let's see say onyame ne tumi enye kese mfa ma wo a.
Eje Nyankopɔn ba Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn Ghana Nyankopɔn no ɔseme nka nkyerɛ obi otie mi anɔpa yi sɛ emu bɛyɛ dendeɛ batɔka wo ho ɛyire so kyere so sɛ denyara awurade onya wo ma watamfo bedi adanseɛ na wo nso bɛka sɛ mede me ho tu awurade so no adeɛ nyinaa di aboa me na awie me yie ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo na wɔtwe nso yɛda ase o sɛ ɔma yɛ kwan na asɛm a onyankopɔn ɛde soma na abɔfoɔ no de ba yɛ a yɛn nso so yɛde brɛ wo no woyɛ wo setie na wotie yɛ yɛwɔ gyidie sɛ de awurade aka ɛbɛbɛ mu ama adansedie abusu ama ne mma wodia ne sɛ kɔso atena ne nwunu na se ɛnya akakabe nsɛm na akokɔ a wɔyɛ mpani nsɛm akokɔ ba wɔyɛ mpani nsɛm no akoroma ɛna de ne kɔ yɛ osetie brɛ wo ho ase na tena awurade ne nwunu na se na ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne de ama ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo sports ɛyɛ up next ɔmo wie a yɛbɛsan ba o ne yɛabɛtoa so jo apo mɔkɔ obi bibia kama na so ɛ nyame adom me nso me ho yɛ bibia so didadin sure bibia edi anapa ya obi sɛ wayɛ ne wei na nti ɔso wayɛ den wayɛ ne wei no wayɛ ne wei no ɛne yɛ wɔ sɛ me check hwɛ because ɛyɛ na ne yɛde si ɛyɛ hwan a ɛyɛ kofifoɔ na yes mahu wɔ ha okay wo sɛ ɔmo yɛ hefoɔ kofi kromfoɔ na jahafoɔ no ɛka adwie nka yɛyi ɔma fi mu ɛka adwie nka yɛyi ɔma fi mu ɔma prapra ma nim kama ɔma yɛ adeɛ abenasefoɔ nso so adi ɔmo ho ni nti nsi aka hefoɔ ɔma aka wo no ho ni asɛm yɛ ato bi no mu nti ɛnɛ by 6 p.m. me ankasa ba be inspect sɛ by 6 p.m. no yɛbɛyi deɛ ɔnyɛ serious na afiri na ɔmo yɛ serious no yɛde ɔmo akɔko no titi because ɛyɛ ɔkyena na awɔtwe asɛm bia ni baabi a ɛyɛ ɔkyena na awɔtwe nti yɛni bre na ɛyɛ akɔso yɛ bi asi hɔ de akɔma adagye nti mo a munya ntua yɛ no no ani yɛ kan mo mra mɛyɛ mo mamrɛ ɛkyena na awɔtwe na dwumadie ne kɔso ɛwɔ bata bi nti any time sa adaro yo finance na no pay adehyiman ba Ghana mamba yema mo nyina akɔ aba soronko bio ɛsan ba Ahenkan 93.3 so yatena se na so som no yɛde bro agudie mu nsɛm ne ekotwi kɔ breman efiedie na fe nkɔfo nkro so die no yabɔbɔre nyina no a yɛde nkra na ɛba begyaw ene anɔpɛ midin Joshua Kwabena Ejenim Yosef Ejiri Albertine nka enche Raymond Asheteraj produce show no sa enso ena Benito Mauli enso eboa ene anope me fasida ema Afrakuma Community Hospital omaso yasen abo isikatu sa gudie mu nsem no ye fambro de tie ne se ena no pa wasole nyoma enkoye waltinka se a ampa oyare ankasa ya robi ehhehye ho re foko piemu ewo eye Afrakuma Community Hospital na fe ye hwemboa na bibia nso enko kama Enfama ya rebi atitu bia na yese bre ye beboa na afi ye doctors ne nurse fo no ne midwife so no enso ahwebo anya ruwa nyina enso atu aira OPD ho lab ho theater ho labor one children so nyina no ebi available ebo Afrakuma Community Hospital de tie ne se ya rebi atitu bia ne bra ye adwuma 24/7 ye mpon na etwo na ha wadwen etwo na agya akodanda de a yese bre ye doctor onim etwen ye oboyu two no ede amawa ha bia enso embe chire biu ama Saman Stadium Road Gan West Municipality ni mu honum na obohu yen ginchiremu asimidie 059 700 5963 059 700 5963 na one Afrakuma Community Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Festus Enterprise enso sebra ene office bi na wo bi ankrankran wo fie na pese ne Ghana Premier League afi English na do ne chema itaren siri a eba so yi unya bi hwe unya bi enjoy office anase wadwuma ma koremu ewaye Festus Enterprise akachie na fe yembo ne ma decoder ni da on ma ebetimi abodwuma mretenten enso edi ama multi TV na opebi atwa
bi DSTV ene upe bi atop so recharge a Festus ebe ya ma san so na Star Times Canal Plus AD Plus ne nyina no ebi ɛwɔ ɛyɛ Festus Enterprise unim sɛ Olympic game no ɛnso egusu a ɛkɔ ɛwɔ ɛyɛ Paris ɛno nti no ne kɔgye ɛyɛ decoder na afei ɛmo akonya na nso hwɛ Ghana mmeranteɛ a ɔmo betumrika ɛnso ɛwɔ Olympics n'ase na bibia ɛnkɔ yie ɛmfa ɛma o gye kyɛn so bepie mu akyem da ha no nyinaa nyɛ aka kyepɛ na oba obenya satellite na afei terrestrial decoders a ɛni ɛda hɔ no ma ɛsan abɔ adwuma mmere tenten ɛde ama TV ɛde bi aba Hisense Asano LG Samsung ne nyinaa no ebi ɛwɔ ɛyɛ Festus Enterprise AC etuntum bi brand biabi horsepower biabi ubonye bi ato ebia wo AC no wakoto wan fan bedan odekodon bi wa fixe amount fort aba ho anase bia onso de e foforo kra opese o fixe a yesi fa bedan yen mewe neyi afixe e de amawa o ha bia embachi bi satellite no nso afiance wakoto anase ne obi be fixe amount uyi a enyi a yesi bra e be hwesi sa fort ne e de amawa onsan enhia ne biu yene old chumasi sport no na ebo nhwenim yesan so ene shell free station no ebo nhwenim 0244515849 0244515849 0269 305785 na one Festus Enterprise enso akasa OD Electronics enso sebra we ejumako a na se ehye Odi Media Networks ase de chene se open ceiling fan open rice cooker blender washing machine electric iron fridge deep freezer IB tabletop na se double door ibia kopiem OD Electronics na fiye ma bi na to papa se AC ye bi aba television ye tonton bi de chene se we no ewiase aidin anu ntino ebia oba no TV no ye se 1007 a ye se fa half bra o de half no aba ene ye de TV no ma ye de AC no ma ye de fridge no na de akofie uyusu no na de 3 month enso etua na bibia ekoye e de ma wo hwe echi akwan e wa chemodan ha no ma Stadium Junction kwantanum ye ne entity Ghana Police Service no e na ebo enhwenim upenchiremu obi a Fre Benedicta e was 053 9500 514 053 9500 514 na fe oni Odi Media Networks nei Odi Electronics ehase ne enso edi enkomo na bibia akoye na wo mu nyuma komo so ase ne na no pai edi agudie mu nsem ehia wo kasafidi eso yen nsem na se na no pai Defi media ma eba ni na se Nyankopon ayadoma na setie ni park no we foforo kwa mpinfo ahwe aye so otakwa ne patem a omne ba bona fe bia so akoyi ede amomo na mpinfo ada betu dwa se Nyankopon ayadoma eche bia na se omba bibia no na magemu ede ama takwa ne patemfo na fe amatumi asiakan enso ewoso na sei ena dwumade no ebesi akọ August 16th ena se mpinfo ehwere dwumade kase no enso atodwa na media ma de atodwa sei de mpempram no kase nedua Damani Eremo Koforudia eho na preseason no enso ekoso 2 weeks time no amesa Damani Eremo takwa na fe game abetodwa no mde bie eyetie ne park na no omni Kumase Asante Roko enso na de bebo ani na fe amabia no na wajemu adama takwa enso ene ne patima de mu komo no ede ajao na yeguso our preparation at Ghana Premier League aye clubs omi preparation edi Eremo 2024 2025 league season ni mu no team ba kwa afie ono so oka 3 clubs omunya promotion ebe PM Ghana Premier League ni mu no Vision FC Boboko no na Vision FC no ka said omuguso omu stadium no omu ACSA preparation eguso a ekoso head coach Nana Kwaku Ajimai wakasa papa uro ni chiema ogita UEFA Lances B na fe CAF Lances A ne odebebo adwuma enso ede ama Vision FC Boboko no osua de Cagliari na se abeta Canada minimum wana papa no ene na so kɔgye na disua bibia enso ekɔkama ede amano na ɔso no de Ghana Premier League afia ebe hyase no ne philosophy odi wuram no Pep Guardiola star ɔso no on Pep Park the Bus say nei ubobo na u defend sa no ɔso no de nani enje ho na nei se olusubo na press hard na fe waje ope possession football no ntino ni coaching star ni nyina ha ene ɔde ba Ghana Premier League afia ni mu no nei Pep Guardiola star no de eba into say sa star la boy ene sa formation ba bo no Ghana Premier League clubs ni na afie omo hwe anim Vision FC ombe make mark our Ghana Premier League ni mo. I think I'm a perfect clone of Pep. I think I'm a perfect clone. I hate withdrawing footballs. I hate defending, parking the bus. I hate that.
I'm very possession oriented, very progressive. I want to play through the phases. So from phase 1, if it's a goal kick, how we play from phase 1, how my players position themselves in the middle. I like it when I have a fullback inverting to create overloads in the middle. I like it when my wingers are high to give me the width of the field to stretch the opposition back line. I like it when my striker gives me the height, stays with the centre back so that they can close up and open up the pockets so my attacking midfielders can attack. When I lose the ball, I hate not having the ball for too long. So high pressing is what I employ to be able to win the ball back so that we can still play. So that's why I'm saying that I'm a perfect clone of Pep. I love Pep's style of play, and I teach my players to do the same. So I think that people should expect Vision to be playing this style of football in the Premiership. Enti we Nana Kwaku Ajimai, new head coach. Edma Vision FC ba ye ncheye enti ne brofo de obawi ama opa ha na Ghana Premier League ne ehia na so kɔ insu atreman won na se ewia hyen ha ibe se sa formation kan ina no obetimi deployer eno de mra ne nkrabia ene beche ono coach a obeda Vision FC ano na afi 2024 2025 Ghana Premier League season no odi omo ewiwie Yenani enrem Glorious Accra to football kudumundi komanso mfemfere mo fema ene aropede na so dani enrem wo phobia ye fo so ya report e fo no eba ene sem goalkeepers miensa esomo ene last season on bo adwuma na sem prempem no kasai tinto ntam no wi adwuma ya amsom konkoto so efufuro na branch odi kan aya rated ata ono odani enrem phobia obebo ye papa aboa amahato folk eje league eje mtn fake cup ni na penfozo ntumi ene no enya adwuma bi mo janmu amaneko Branch Tosimiano, Richmond I, Anusum Pinfoso to meaning Yadma Bima, Siamano Casama Janimo, and so Amanoko, Ofori and Chusono, Udani, Ewomophobia, Nesom Soma Jamu, and I say go Pemian Senina, Amutomo, and Ramo, and Yaduma Bimano, and I send Pinform da to Focanobako, a perfect Yaotamoklu, and so then Comaka Edia, or so Dani, Erem, Phobia, so I am Pinfona there. Amguso, Amobo, Juman to Tonyama, send a bit me a quay in the place, no one some candy, or say, Eddie Papa, now you will play. Bio man in the transit, say be on standing contract no information. See call bebo and then yama bed demand no nyadiam pinifono, ebe to me at this Tuesdays and call for come sama. Omunya but television ye and sana at the subono abon pinifono. House of Folk has a leadership that is very responsible. Now I want him now to call the coach and find out from the coach who at the board level or the board itself or the chairman of the board has denied him any player that he has come with. Even one. They have a series of problems. If a footballer comes to it, he says he wants 25,000 cedis a week. Are you going to give him? Or he comes with demands that are impossible? Or his manager comes with demands that are impossible? I think people should know what they are saying. They are going to say on radio before they come on radio. Let's just come and throw things about. I have been in this game for over 50 years. Call the coach now and find out for him if he has brought out any news that he has been denied. I mean, this sort of talk should stop. We are still in the exercise. The exercise is ongoing. Those of you who have been in football before, you will agree with me that it's not a joke. The demands and behavior of players is unbelievable. So one should not talk so loosely like that. We a commander said board member at the Glorious Accra and so Edjandano pay. Yen free Accra so folk na free ni enchemo and so our Ministry of Youth and Sports Papa Domano as Minister of Youth and Sports na Mustafa Yusuf no so akasa aban ebay omuka say 10 regions our Ghana ombesi 10 youth resource centers and so edi amayen na enano da press say na pan echechum say yes jumade ni de egusu a ekos ewom say enche na abato eba so de na so omafisi challenges bi and so our youth resource centers na omu esinimo osi emu insia de na say phase 1 phase 2 na egusu a ekoso na emu enan so de challenges omu FSB papa ni nyina ne say sika nei onu betwa contractors ne kam na omaye adwuma na omawie na fe oma present ede ama ban no ede asika eni ho omu entuaye enu ntino ayade contractors no ebi ofie ebi so enyade a na say oma sta adwuma asekra enu ntino o hye Ghana fo nyina abo say we no enche ayade sika ne ba o metua na afi niaka we che nyina no omawie kama na youth 10 youth resource centers no omawie ede ama Ghana 6 of the 10 youth resource centers, both phase 1 and phase 2 are ongoing, and very with some of them, and I must admit, with regards to payments to the contractors,
Because the contractors have offered the project to us, you can't go and use it because we have not commissioned them. The challenges have to do with payment of their certificates, but we are working very hard to make sure that they get their payments and they can go back and complete them for us to put them to good use. Then the four that we had issues with the contractors, that's Azuma Nelson, Youth Research Centers in the Greater Accra here, Nindi, the Northern region, Navrungu in the Upper East region, and Mideyine in the Ashanti region. Recently, we asked the contractor of the phase 2 to start. In fact, he has started, and we have to also abandon site because of payments. But the second phase has started, and we have to abandon again because of payments. But let me assure you, the media, that we are working very hard to get the payments to all the contractors to go back. We Minister of Youth and Sports Mustafa Yusuf Nkomo enono one friends one of my central for SN Ebisan or press and I say African Games at Ghana yaji host here Accra ni Cape Coast ye bo dwuma de no yadia hotels nurse officials na fi athlete no mo ba ombe dem no yadia hotels managers no omo air transfer ombe siu Ghana court efise omusika eso omo saka baby players ne be da ye baby athlete ni afi officials ne be da ye no up to now over 100 days near Ghana yentuaka na eno so nsem ne se ne sitie o se da bi wo mi se nei o mo ne 44 hotels na ye adwuma o krom hanom de nanso ayade a enye 44 ni nyina ene nei o mo twe aban fom sika o se wo mi se 44 hotels no o matua emubi na mum aka 28 hotels pe na Ghana yenum ewie ye nanso still na even 28 ni krampo no o matua over 40% enso edamon enti report nam krom se nei hotels no ede aban ekokot akodwom sika no sansem se otia enya no krenemom omu guso ne omu bo adwuma se na be ye omu sabaka sika na fe 28 hotels na aka ni sika na akam no mahwe atua ede amom 44 hotels were engaged during the African Games, and as we speak only 28 of them, that's the ministry pool, the rest have all been paid full 100%. So when I see the reports over 48 40%. And as and when we receive funding, because when you have budget doesn't mean that you have the money seated. As and when we get releases, the rest payment will be catered for. In fact, even last week, last 2 weeks, last week, some of the hotels were here to pay their checks. So the report is not accurate and it is not true. The truth of the matter is what I've just indicated. Interior Sports Minister sini obi aka bi aboa na enokro na eno no waka kire mo no enti no we aye Ghana Youth and Sports Minister Mustafa Yusuf nkomo no odani Misasa report esansu from Ebana Sama branch fene Kofi Agbezime odani Roma Vasa last season o ana mo confirm free bechem United we PM awa to focus your branch boy enema ashara nkoye enso amfama no report to dwanda no pay and say see branch no at the heart to focus jaho ema odana ni Erem was Samatesa okusi akan 2 years contract no on Samates for so wie 27-year branch fene Kofi Agbezime ekwakosi akan Erema Samates bobokun yankon kofo nkroso na yen sha sefen fi bobokun kwa yefen Aston Villa boboko nim na nia Urban say abrante yefen Karim Adiyeme abrante sina kan edema Borussia Dortmund na yadia Dortmund for omo opini say wa pa abrante ni bia no 35 million pounds o de ba o mbeja abrante ni mu edi amom na nya Villa nko na di a player yachi Chelsea eni Juve nyina show interest e abrante yefen Karim Adiyeme mo Aston million pounds and as an this one Western United for some open and so report about say Aston Villa for
Euros no ayade aboboku anasa man ya friend Spain na omogie na omogie trophy ni wie no na Alvaro Morata na fa Brent fan Wardry eni gen abroso anu ntino omo to nwum bi na omo ka say Gilberta Spanish Gilberta no so yekura ede no hom enu ntini FIFA say sa ne man on so asa utiatia u kan obi ahye enu ntino ono so enu ntino ode ban enso akọ ede ama abrantia ya fan Wardry na fe Alvaro Morata na mom omo twan veritable bonten mu na City ade nsem ababo anten se ene omudo omu sade omu sa omu hwanim se ban na se UEFA ade beba no affect abrante for the World Champions League City ebonum na se affect omu dia ene na omu player ball no nimbo pan no na obekoyo enti we kakra ene so efficity eba Basan so as a report for mo eba akwe Guardiola and say coach at Manchester City Boboko no na ya bopi Pep ni ebisan say Pep Guardiola papa friend judging club na ne eboni EPO ni mu pa na even mo ravan kwampo shase Germany wa bra no Dortmund na so Munich oja ho bai no anche na so fi Germany be PM England sisia de no coach Liverpool on Liverpool aja ho sisia onso ye head coach Edman Man City on na preso na onso obatina anasa obeko Pep say na ya de na sa de na ye no unya bibia ade na ye woni eje ho a adenti na ese ujaiko eno ntino be say 9 years ni ene yi okaka ko City no ono de onya na dwen say Jurgen Klopp ko njo no so beko da bi obatina staff anhwa wa send contract na Edema City boboko no Aston Villa £1,000 a week. So Brentano ending with bottom so assist can the background me ya dia me pe. Munja woni kwesi akan and so ever Manchester United will good. Kofi na so ni say City last is number G league no. I'm not Tottenham was play ball game bi. Ama son hu me ball shot bi enema Pep Guardiola da for ma o say ball na share you know. When the goalkeeper no dem no goalkeeper friend Stefano Ortega na o me say okopie mu City o dressing room na fi City team ni mu a na mu kan say Stefano Ortega boy dey sanka wan china ka league ni anji o we dey wa boa City o ese say o mu kan sansem no na branch friend Ederson Morales o no first keeper edema Man City no no say o mu press Stefano Ortega and when you see on sign contract grandpa o say that be as a more boss Stefano Ortega but too much and when you anja obeko na nearby say elite hard club almost start the pro league no the 50 million pounds aba say ka be City player on gem na for me say kan fam na so still na Ederson no as a more krokro say ka be ya betina na for standing contract na Edema City boboko no yeah na and ekutugu for some justify and then I justify me back Friday I think they be a no pa and then I justify na amobo baso na Orlando for some bo Sunday amne Diamond Stars Orlando so some bo Sunday amokwa kweti amne Diamond for ebo okay and Subwa Sharp Sporting Club and so say omo justify no Sunday 28th and baso Akim Ofanse AstroTurf no so from 15 years to 20 years who was amphibia uremu Ofanse AstroTurf no so Sunday 28th ubenye bi no abo na bibia so akoyi ama upenchemu bia frɛ Sharp Sporting Club for 024 500 1922 024 500 1922 and 024 23 62 204 na one omo enso edi enkomo na bibia akoyi edi ama Mr. Kwasinyakon ono so ne mame ayi no Madam Victoria Nkroma aka Antisisi na yi no enso baso na yi no baso ewo achianse bebi a ayi no ebe stage no achianse agric ye ben Pentecost asori no honom na dwumade no baso from Friday ekopim Sunday no honom na bibia enso etofuma enya semkotoa eno ntini Saturday 10th August and we keep no enso baso achianse agric
near a Pentecost church no hodom na dwumadi no so basuntie nyina yan kambo man na fi Mr. Kosinyakon credit officer South Brimura Bank a chance branch was also double as a Ghana Cycling Federation no omo penny pa eno ntine nyina ye kambo na fi ne maame a oda fom Madam Victoria Nkroma AK Anti-CC yene no akọ prepare the chikama na bibia so ai akoyi ede amaye ede ni beko stadium ho no ko hwe stadium ho no na bibia so akoyi okazo mabe ya nti ye di sia na fia do ase bebre sa do afidie ne enso eto ha ma e kina so ye ko wanchi DJ Shabu ne papa enso eda form eno nti no DJ Shabu e kina ye beba kama won na bibia nso akoyi sene ya yenim dada no we kura nye kasa bebre DJ Shabu ebeba nti bibia be kokama yedi si ya captain in the morning obobo fori amanfo etwa so kopimta manondu ebo midin Yoshua kwabene jenim Yosef Faji otinin kan Raymond Ashetero advani to Mauli boy support show the bibia enso ebe jana no pay captain in the morning obobo fori amanfo over to you. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Good engineering, we have the correction and good pharmaceutical. 93.3 Achimabo, the best in the east. Ghana Adisiye obuoba ba ahenkan 93.3 FM. Yahweh, why you're in Santa? What more can I do that you haven't seen? Yahweh, why you're in Santa? Hey, when you're being grandma, when you want to come and wait, I don't see what for you, why
of my heart be acceptable to you. Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejenim, Kofi Ejiri, Ben Mauli, and Yabusianka in Idoma say. Busho Brenner Simano Ebia San and Konon, and our Bapano Panon son ho matching. And only Jumedian in your frame or Bow Ba or Furi Amanfo. Yeah, but was so now yet the Akajina so at the amount, of course, you best switch it to the brighter side of life. Can I say a million words? We will celebrate with them. My depth of gratitude, words fail me when it comes to you. May my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's a wing to give you praise. Oh, may the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa, may the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, Yahweh, why you're in Santa. It is a man who wants may my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak Tiana birthday wishes, you know. I have only two. Meditations of my heart. So I'll do this now for your DSC. Meditations of my heart. Let me start with this one. A glorious happy birthday going out to you, Samuel Ajiman. Samuel O. Ajiman. And the message says, as I celebrate my birthday, I am reminded of your boundless love and grace. Lord, I ask your blessings and guidance in the year ahead. Samuel O. Ajiman. It's not enough, but what more can I say that you haven't heard? Yahweh, why are you in Santa? What more can I do that you haven't seen? Yahweh, why are you? So the final one, no, Nafi Nimra Eha. Yemefa Wadachi into your brack when your foot in addition womb. And for a glorious happy birthday going out to Manfred Kumsen. The meditations of my heart be acceptable to you. Manfred Kumsen, CEO K Banks Creation. Or Accra Santa Maria. So once again, a glorious happy birthday going out to you, Manfred Kumsen, CEO K Banks Creation. Accra Santa Maria. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. And of course, do have a good one. Manfred Kumsen, CEO K Banks Creation. Santa Maria, no one crying. I didn't count when I come so idea into me and Bremen Fama. Why are you in Santa? May the meditations of my heart be acceptable. With that, where do I begin? Or that chinty or bra went to a foot near the Sia a womb. And also so brasso, yam fan to us so you are. Na yam fadia come from mount. Brofoka was sometimes we are tested not to show our weaknesses, but to discover our strength. Means to be wrong. Sometimes we are tested not to show our weaknesses, but to discover our strength. Oda chinti message ya de nam anopai. I don't know. Eduru brebi a de pese ye kire nyina ne se eduru brebi a eya na ye konsohwe mu ye kwa amane mu ye hia eniema bi a eye no nkire se ye yemrewu, but eno no boayen ma yehunu baabi a ya ho odin ewo obu onu mu a okwa amane mu a obom pae pa
Inti eboa ne mani ba behunu se se wo ye mpaibofo. Inti entwen ma amane ne mansa. Obu hono a ne ho kire no a onim se ne obo economics pa. Emehu se se otumi hye ne ho so ohu dandan sika ema etumi de mfaso de bre no. Obu hono ma wo sika ne anti ototo nneoma no just like that ototo ne saa keke. But se ne ho kire no a ehono na wo behunu kwan ye obefa so a obeto ne nkakra akra eno ne boa wo ma wohunu wa hoɔden a wo nti duru bere bi na samane bi ba amane ne ma se baba be pa wo ho ntoma monhwɛ ya wo ye mmere monhwɛ amane bi tu no ahwisu a wosu ene saa ne amane ma no da bi ne mum ya na amane ne ba eba be so yen ahoɔden ebibie ya ahoɔden so ene de akyerɛ me ehunu se ampa. Sometimes we are tested not to show our weaknesses, but to discover our strengths. And no, any message ya anapay ye de ebrewo e to bribia e ya na mane ne ba e ma se be pa ye ho ntema ama ye hunu mra ye mre na mum e be boa yen e ma yen so so yetumi hunu ba bia ya ho odin e wo enu nti obi tumi ka se me ho ankire me ananka menim se ye bo economics. Nti economics na wuhunu se uboma ne yie no eno ne wa ho odin enti free saa da ne ko nyina no e wo se wusua sede ye bo economics a aho kire ba ubetimi agina mu. Obi sina menim da se ye pamu mi free fie ho no mo a metimi akọ ha dan foforo ene ye pamu wo free fie ho no mo no unse watimi ayi obotom sika kwa ha dan akyere wa hoɔden awo apa wa hoɔden ho e de akyere abie wa hoɔden so de akyere say say you can do this too na munim na minim say me kokofo obi ba beka me ho ametimi ahwe no boys ni bebre suro akonhomanti boys ni bebre suro aware but anopai nyakukuduro na ware wo betimi ahwe no nyakukuduro na wo betimi ahwe no obi wa no say me kɔ wakwede me dan ahwe no wo betimi ahwe no ebiribia ne ehommoa ewurade odeba anti first no ana wusa no na nyankopɔn ma osika wunimi ni ade beye but ene wunyi ye no ewurade ma osika so odi sika ma wa wunu se sika ye ewurade dia ma me bi kotua light bill me bi kotua water bill me bi kotua boiler bill me bi kotua atare me bi kotaduane me bi ko han dan me bi ko ese nti se onyame di sika ne ma wa onimini a wo de beye na wonsu nimini ade beye enti nya akukuduro na tu saa na mo no eduru bre bia ya na nsohwe no eba no emma se eba be kire mra ye na mum eba ba be ma yehu ahoɔden a ye wo e wa abrabo yi mu a enam se bibi nsi ye nti na ye yesi ye ni saa ahoɔden no obi se mesebofo atu maame a no wo hwe me papa a no wo hwe me papa yi na awuo yi enti abrabo die apem me nso me ka kire wo se nye nokore abrabo ne mpem ye wo ahoɔden bi wo mu a wo ankasa obetimi di apem akɔ anim na wabobra na yeye saa nipa ne wawu a wo abrabo de enwu ye enti nya ahoɔden ne akukuduro obetimi ka se me beya wa firi mu die me nyi se me ye nipa biem obeye nipa wa ho ade ni wo ba ne ho wa ho ade wo wa wo nsem ene awurade nsem enti se bibi na asi a ema enu mebunkam mfa wo so awurade pese odai wa ho ade fufuro bi adi ene nti ne baaye awurade nka yen ho na omoa yen oma yen tiase e wona semu adom ni nti amen. Oda chinti ebusua anopai de de brewo eno no medasi Ghana adisie Ahenkan 93.3 FM that you haven't seen. Yahweh, why are you in Sanja? Ghana adisie
Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. When you hear motivation, you should know it's J Scratch on the beat. Fire, your body be fire, my heart desire. Scammer, where be a macumma, my Mariama. Oh, your beauty the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling it different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Your beauty the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling it different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Butterflies in my belly, anytime I see you. See your thighs and her body, baby girl, I see you. She meaning no delay, she want to the raru. Oba se mi nyawa, so watch me the miss out, baby. Your beauty the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Your beauty the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Abusia ya de one kratambo so de to adwumadi ni so e de ama Feeling me different, I know go forget. Mariama. Do my body, do me shake it. Mariama, Paulina traveling. But seriously, data boy den yo. Ana me nkwa na me to de ne boarding. Data boy den papa. Empanimfo madaroma. Se de mi bu afunu se me de sa abufuo ne kasa wan hwe ya me wie pe me kopa chewo. Inti me sre rade so nso me kumamu na omoa ba ku bi ane eto anope ya o ma send message di ama me se o ma pejam from eye said ye ne eto no unim ahe o mo de abeka ho o mo de 40% e na abeka ho aden na mutirimu odin sa mpanimfo am organ ha da bio aden like DNA ejijemo because it's so serious, it's too much. Oma peja di animu no, oma de 40%. 40% increment na babeka ho. Mi hu message na me say oma ka tell me say dear hwan from 1st August. We himfa. Eni. E na oma dia beka ho wa hai. See, dear one subscriber, and I mean, we wish to inform you that effective 1st August, there will be an upward adjustment of the monthly bundle price from 60 no to 100. Abba. I don't know much more days are. Much ding. Munya nipa mbetimi akuno munwi nipa ho munyina mwasheda ena mwayese modwi nipa but munwi nipa ho na yetumi to datem 40% straight ana mutiri mu adenza eh adwen pa ma che ni amajo so amwa memu a ma no bepa but empanimfo no mo Ghana enne mi nyi wotwe nyi adoa ye ya na yesi mpanimfo bi ni mo nyina enne mi nyi wotwe nyi adoa omo nyina from the president to the last person omo manage oman no omo nyina tirimu odin omo tirimu odin pa is it that more no hey onkwa na anam ne menkwa no yo any other for an anti cobra ebi abeko be ba ne ye asemo hey element tirimu odin sam no my din konkom na maye adebio edi be wickedness no
say you can say 1 week with me database at 300 Ghana city. 1 week. Anybody more than 7 or no? I bet him be out here the Biba count. Come into I see Monsieur Nimusa by end of 2024 so better. You're more canon. I reckon. It be a pure wickedness. Pure wickedness. Now, who are buying on one hand, who promote commerce. And as you see, and digital, I know I'm not preaching. Now, Sabi, digital, and the end, you promote. Is it not data? Yeah. Oh, nipa ba konoano. Wako fa yi levy aba. A collapse commerce business. Data nso ankofo e de be yi omo niema dandan omo hono nso a yetumu boom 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 aden ne etrimodin nsem sa dia na esi dia na esi etrimodin nsem etrimodin mutrimodin dodo na we ebeye de na ayi ye kan say obi enkoton ne ba nwane na do so obi enkoton ne ba adwane obi ewu mo nkofa ni fun na yensie omo ekọ e na adwane obede omo adwane ope kwan kwa watitiri modwe ma onya kwan ne nyame adaroma ozo nkofa funu mra efuru ode ne beje yede omo adwane na okura nka baba na se yen atie sisi omo ma yen nyina adwen asey o omo ma yen nyina adwen asey Allah this one man data data untimi nto me see say eduru bosome pa na me kwatwetwe me niam bi ahwe data amato a me see untimi nya goduro yes ade no untimi ye me dia me yes ade ye nya se enti wo bre ye kumenkuma na ekonifa gasam gwa yes ade ne yesinka data na wato no kra ya aso achen wa katua asemo say asem ne ya were where to the extent say who said all kind of from who says a penny will fear or drink sad any who and now because of some use our free Wi-Fi de free nkwan to no and I also use free no sika you we are them say a theater bank into what in sabo one why data no obu okro no ya fimu ni nyina into one until pains now o tiatim no kra the tennis I was said no ma bi wo ho no ma benefit bi wo se agigi free mpanyfo no nsam ye ma omuso free nsam kro be bokro no omuso akromfo no ahu na this ye de ma wa wo bokro no mpanyfo en mo Ghana ha wo mu nim ni brutal na ban yo tisui ono anu tumi create mess out of the mess no ono asan ko create adwumaku fufuro bi say ade na saint ye ton de ama we mo Sophia Kufu onte so okan they will run down the institution and then they will bring their own companies normal handing over institution normal running it down omutiri mo den aban yet so omutiri mo den papa omutiri mo den enti obese da Ahenkan FM no abe manage ni basa na say no aye ne mo nton we no asa kira beto ono ton man ho de obetimi apija company na gina ho we anya timo den sem o ka so be ko heaven onko nti de bia ye bebo mpaye yare bone tehu ene kaguo no asemni ene kaguo de ene kaguo nti de bia bebo mutiri so mpaye bone sa because mutiri mo den ya wo se mo baba efo be ma buru nsam ntena ase ne mo ye nya ba ye na buru nsam sem na mo ye mobo awudisem koten so we hu a wonti ase ase o ha obi ba fie a ye nyina na de ani akwakoto o mpanimfo ofie o be ha ye hu bibi but we no mo e no amotie yi ti se mform ho kitikiti sei onu utie mu kra no se defend on fa solution ni ma o be defend instead of say oba be chechere o munya abotre ye de we tua da bi na mo hu se we na ye we na we ye say sa dinsem ye hye wa horoba dinsem ene mpanimfo yi omne ye de te Ghana ha etirimodensem
Areho. Tambo. Na ya pagya we mu, na ya to we mu, na we bu atwa we mu, na ya besen kwa ha. Unhu se pani wo fi a pani tena ase ne to so. No wode adwento ato bia ba. No wode solve problem. En ye nyina tete ho se atirimodin sem. En ye tete ho sa. Na nya sem ne yenka. Okro no ase de guitar. Wo preach de guitar no. Wasan ko fa e-levi abetu ye tiri so. Ene data wuntimi nto. Wuntimi nto data. Ai mobo. Telcos no here for a supervisor one. National Communication Authority. Assemble no more can chere wo mo. Wo mo se mo ntwan 2024 by end of 2024 so beti. Do mo kan no. Me se me message mi yana no pay. E no na ama mi bu afu no. Say ade no aye to no omo the percentage nkwante say anyina 10%, 40%. Aba. E no omo the aba beto so. It is a first now to 60 Ghana. They say oh babe 200 Ghana cedis. What there at least cry se mu ntimi cry ante so maye ne a. Mu de mu maintain e. Ma ba bi ejina no a. E nyina cry na dia wo tum so a. Sam eni abronsam sam sa titi nipa. We nyame anso mu a. O de ne sa no akoka wano aduro. O de ne sa. Oh. Etimodin sam. Empanimfo ni bebre ha de empanimfo ma menka binom. Bebre ye agent of the devil. Onto obema wo ho ahia wa no abodwaman nti ha bia yaka ho asem aka kan unkobi obema wo ho ahia wa brabo mu a no akoye de enye nti ha bi unkobi o me agent of the devil agent of the devil to ma wo matonton mo kra o ebi matonton mo kra nti o ma wo kire wa no akoye de enye na wo so heaven wa nya bi anko se wo ho ampa areho nti yeti ha yi so person who operate business na nyame amamu a nya obeye nyina ye illegal because okay say okay me kwakwa could declare the amount ECG4 say me use this amount of a year na no light bill e de bebre o ye mbehye wo water bill no mbechire de abrewo but ye fie ha ensuo ntimi nyina so 2 weeks da timi twa 1 month mu nyina nyame anso mu a onkeka wadwen nkire won 1 month enso ye sa de bill beba sekotia ye fie ha ye twa ho kwan twatwa sabusia efie ha nsuo manto aso be 2 weeks krada enso so ena 26 ayire so next week the water bill beba ana me yatimodin for sa ibia de kwa kwose galamse nso mo ana moye ana me yatimodin for sa mutimodin mu ye wudifuo papa ye de nipa ma mo mfa ni nsane nkofo mu beku no mutimodin mutimodin areho impanimfo ni tirimodin ti amu wian mu preachi na mabunu mamunyese mo so mo nya de ye on kreti adwuma ma nipa onipa na nso a kobrebra kotwa pan no ade ne tete saa na no nso so ma chechire to ato tiri so na boys they are not angry enough omo etwa beti e wo se andia no o ma se ase jeje da yi yeah. E ka beti fo ni nyina wo sam hen hamra mo to abeti atiri fo ye ti aban akonwa so yi omuti mo din omo eti akonwa so yi za mu ji levi mo je bet mo mo tunti on si bro Rogers is no so ba tata ya di aka ho omuti mo he onipa osikani a e wo bible mu osikani a wo niam nyina na no David wo niam nyina ba ti nua de ketua bi no na nani se de akire uti mo den enti panimfo e die bempa na o ma yenya mo biem wo ye president ya sabi upie to kura mpokura ye na yetua ho ka bia free enti wo nkade ne hawo hwen hawo o dia ne se de oman ne hwe wo saa no so hwe yen nka wo so be hwe wo man ne se da bi simple me yi me yam na me so ma boa we de da bi krono na se boye onye bia ma wa se dwom nsamienu didi omwura fi se owuo kura wo ho dwom nsamienu bo man ne krono saa ne ye chema ye ma ye chema ye girlfriends ye chema ye boyfriends faso die nyina achi wo to ye tua aka untia like wata bonya hwe
obi etua ne ka 200 cedi 300 cedi 400 cedi say tata no etiri modin sem etiri munya den na we etiri munya den ei etiri modin etiri modin ti betefo mo nka mo mom na mo nto abantia we mo o etiri modin ya we di sem aban na ti akonya sisi ya no ye ka say aban bi tiri modin a we mo o etiri modin because aban a ono mpa dwuma ma wo na wanka sanso biri wo mogya ni na all tata wo no onye wudini oye wudini twaso matwaso a ndi ade na duro no wan twaso ebe ehu ebe ha dwen mamfa nso nyunu nguso abusuafo ye da bokata na ba na uhye wa kira bia no so abo anopa no nwotwe apan sima no enan da bokata me di bai udi achi o Facebook and afi YouTube a eboawo sanse ye di mfonyi ne to na wo hwe na ye so ye ma wo nkyiremu no nti sebi kafracho potoka se wo nti ase kra na ye be kira se wa kan kasem na so wo di mfonyi no enso de api so bibia akonkan ade ama kama maache eni dwumadie no enso edin da bokata mboso obe na aso no na ti asema me se da bokata no ye di ndidi animu na eba ejebu on ma enkyerase ne sɛ wo pɛsɛ nka wo tiru kosi na wo me no unya ne saa wasɛde ne sɛ wo so beti asi dwom na akopɛ bi atɔ na atimi aboa na me the daily guide ana ɛhyɛ aseɛ wo sɛ ɛyɛ Ghana's favorite newspaper na wode aba kyerɛ mu sɛ ɔma yi ubodwa mu ɔmrahyɛ badwafi a mrahyɛ badwa mu chiame hene right honorable Alban Kingsford Babenaja Africosufo wadom soso speaker onso bodwa mu Ghana ha na jodi ni di ahyiamu na omde nsa to nsa yam a ene wonum ensoso chia omudu omu nkomo anya asem ketwa kra adama no ti aja adama ahia Baben ene omudu omu nkomo anya asem ketwa eti katafe to so miensa ensam no enkyeremu ensoso ewo honum owie ye no na ode abekere mu sai ubodwa mu asom na hwe anyamodin dwumadie ntotoye eso a energy ministry no state minister ohonum ayowura krapa yesi agya ono so abomoden ama enei rooftop solar project wakwa akopa ho entoma eba beboa manuoma akonkan ti katafa to so miensa nsem nkyerkyeremu wakuchiri ade agu onma eno soso enya asem keto akra na osi Ghana mampanyi na nado nkwa akufado akra wadini bohye so wadini bohye so pa ni nyina ne se suapon ba akwa agya ewo omayi ensoso emu watimi abomoden ahwe ene adan wakwakyekere de ama wo mo esuani enso waka kire UHAS chese ho asem da wakata yi edi aba sokunde ho eti eno asem da wakata edi aba efe pa efe no me hu video bi a me hwem si edi omampanyina ya ade den okyekyere no edan no nya asem keto akora eti yemo na abaso ne yempre ne adeshimama enu achi no ana daily guide eba ma ne kyerɛ mu sɛ yesa SHS aso ye no o kyerɛ mu sɛ wo se ye hwa ye firi ase aye ntotoye wo se reforms bi koso ɛwɔ SHS policies ni mu sanse wo mu kyerɛ mu sɛ sisi ade ba akwa ya adwendwen kɛse pa ne sɛ yesa abofra bi yare na ubehwe yesi akyerɛkyerɛfo so mo mane enkofie nkɔgya yarehwɛ na ubehunu na abofra na to anam wonse do omo kyerɛ ha adwene bebere saa de no gusua na ekoso egusua na ekoso nei mofra won mu ewuwu ɛwɔ ɛyɛ school ntoaso mu no ha adwene tianam so ama ɛyɛ Child Right International for kyerɛ mu sɛ yɛnhwɛ ne yɛntoto nneɔma sɛ de sɛ na fata sɛ de bibia so ebetumi akɔ ɛyɛ enkan na nep fo so atimi abomoden ama enei kaya yefo mako empem num 5000 kaya ye sabi kafracho
wɔn ma mo yɛ paupa ɛwɔ ɛyɛ edwam siwahu ɛne ɛyɛ yɛ mpɛsɛmpɛsɛ ahodoɔ soɔ no gya onuoma bi ekura wuntimi nkura wɔsɛma menye nkogyaw na wagye na waman kakra no nso de atɔ bibia apɔdwo wɔn na isia no wɔkyɛm sɛ nepfo etu ɔmani asi wɔn so wɔn hwɛ boa wɔn na we ne mo wɔn de boa wɔn na wɔn sɛ wɔn ntabiri sika ɛmfa ma ɔsɛ gye na fa kodi daabi anagye na fa kɔyɛ wadwuma daabi nsanu dwuma no ana sisi wɔn ma wɔn teteɛ na ana no hwɛ ya wɔn yɛ mpɔnho dwumadie de ma bi mo sisi a wɔsɛ wɔn asa ayɛ biem de ɔde abɛbɔ mu kura ne sɛ sisi a no wɔn mo wɔn akukudo so betumi atwi hyɛn no yɛ kyerɛ wɔn mo hyɛn twie ne nyinaa yɛ Dr. Bawumiansa no digital man te ho asɛm da ɔbɔ krataa yi de aba daily guide da ɔbɔ krataa no ama ne bɔ a wɔde nam ɛnɛ anɔpɛ yi ɛno no mede the chronicle da ɔbɔ krataa no epi wo so na wɔkyerɛm sɛ Nyankopɔn yɛ adom a da wɔkyena pani ne kɔbɔwuram ɛwɔ tamale sanse enya asɛm ketewa adagye nipo so nyame yɛ adom a ɛyɛ ɛda wɔkyena ne nyinaa ne sɛ National Democratic Congress NDC amanyokuo no wɔnom pa wɔnom campaign no ɛho ntoma na so mo dan wɔnom campaign no enso adi te ɛho ɛsɛm da boka tedi aba a kyɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena de NDC atwotwoduro ne ani ntira kukudamfo ne nyina no enso akopiem ɛwɔ hɔ no mo wɔde Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia kwanfo nyi de aba wɔhyɛ no MPP ataadeɛ no ne anya asɛm ketewa koraa ana wɔde ɛyɛ mfidie de yi akwan yi bi wɔtwa mfonyini de aba greda ne caterpillar ne de kika ho wɔtwa mfonyini de aba na wɔse Dr. Bawumia sɛ bobi so mo ba bɛhwɛ na wɔmo de mfidie ahodoɔ a ɛbɛboa ama mansini ahodoɔ na timagyina brane titiriw de yi akwan de sisa bola ene sa mfidie no wɔmo hyɛ ho bɔ na aban so obedi ne bɔ hyɛ so nti enkyɛ koraa enkyɛ aban ba bɛhwɛ na sa mfidie no nyinaa no wɔmatimi enso so de ama me mansini ahodoɔ no nyinaa nti no sɛ kɔba sɛ aboabofo sɛ blemu central fo ye kwan yo ni atam fidie ne de abesi so na agya ya prapra kwan so asiesie kwan kama dwahafo na meka bia ma wo musan so mo kwan ma fa so pembre bi ku sidi me fa so efiri wo na misisi adwonku kwan ni nya tuwe ni se no no se dwahafo ye de akosi so ne ya dudwi so ama omo kama ye ne wo kron ketuam na ammo mani nkwa ye ho kakra o na modan yen kron kasiafuo ni nyina modan yen ye ya nkongre mankofa dua namba munya bi ni ye mo office tena na ye mode enti no e wo se ya mo so ye so nso kwohwe ya kwan apomdi kura ye nya papa ya na emobo ko kan ye se atie akura ase hwana ase ye ordinary ya na be ya wodan ordinary ya na be ya wodan nipa ba ko na oba na obabo akura wa ha ana obi tu be kan no ho ana obi so baaye ana kakra ya de nkane abrom no mse nkane akodan disi ade odeda no krom ana amafo hye ase na omoso ede omani kire ha na odan abie aye kakraka ya ye eni aboabo nyina agusu a enyini bom du be ka chem se mitiga meti akura ase nti wonom ye de ensem fata pom de mapa ye ensem fata nkane a ye ensem fata akwan ye ensem fata school si ayi school ahihye nwura mu nti no mungo siesie na gu nwura mu na epro ade ho ye akura ase nkane akura ni wo munim ne amoka ne yeso omaya chechire no wokuro kase nkuwa mu akura ase kura na ka chechire man be yakura yehu sampa wa ya adwuma nkuro ketua no na wo chechire man be yakura se wa ya adwuma ampa wo chechire wo man se munim aye ka kire mu antu de aya sampa MMDC fo no enche yase ayi mfidie ni beba wo wie ye no obo amane kire mu se osuafo no na ehwe eye adansie ni nyuma dwumadie ntotoye eso mekire Ministry of Works and Housing ayo no manyafo kwadwo oponkro ma no kro ya obodwo mo yere po e mantam ya no ma ofoase airebi abato mpesua so wono ana esi adehyo mo anamu e wo mrahye bedwafie
o chemu se nyame ya adoma dwumadie bi bekoso na sa dwumadie no eye 2024 Buzia Institute lecture ene bekoso na sa lecture yi ana o mato mo nsa dia frɛ owura kodo ponkroma se omra na o me lecture wo mo omra na agya o me kyerɛkyerɛ nim dia na owo na o me pibi ngwa de hye ni mu ti Nyankopɔn ya adoma wono so bɛkɔ Volta River Authority okofra mantamu abedwakom na hwɛ nsutene dwumadie ne ntotoye ɛsoɔ ana ɔmo so afiri ase ɔmo ne ade hye ɔmo tete abemban ɛyɛ akoso mo sutade no egusu edi nkɔmɔ ɛkyerɛ ɔmo kwan ɔmbɛfa so sɛdeɛ bɛyɛ a ɛkɔba so ɔmo kɔ bi sutade no ho sɛ ebi mansuo ne mesene nkɔ a enkodi ɔmunya tie ho asɛm da ɔbɔka ata di mu amanebɔ ɛso so ɛde aba owie yɛ no ana wo kyerɛ mu sɛ owura Dr. Matthew Poku Prempe ɛyɛ New Patriotic Party MPP amanyoko Frank Atuni abedechire ana wo ka kyerɛ ahemfo sɛ musu mu akonya sɛ mutimi kyerɛ mo adwene amanyosɛm mutimi kabi amanyosɛm mu nkɔmmɔ ana sɛ mo amona no mo ne mo ma no mo ene mo adesia do mo na ye amanyosɛm yi enti onana akɔka asɛm bia na onana etu ana mo bi a ensɛm fata wo sɛ wonka ho asɛm da bi monka bi na mom mama nywasɛm no makatakata mani ɛno ne deɛ sɛ me deɛ me yɛ MPP ni ɔhene pɔn wo sɛ me deɛ me yɛ MPP ni me deɛ me yɛ DC ni me deɛ me yɛ CPP ni me yɛ gum me yɛ kuadɔnkɔ wo sɛ da bi ɛno deɛ da bi wo yɛ sa watra hye na mom sɛ amanyoni bi yɛ adeɛ na nyɛ na ade wa no tum na waka bie ɛno deɛ wo sɛ nananom mo ho akonya tie ho asɛm da ɔbɔka tai ade aba ɛwɔ ha no mo na sɛdeɛ da Chronicle ɛyɛ no ɔno deɛ ɔwia no aboabra atwa kunkun ne mu na wakoti na ɔde api na asɛm no so nti Ecclesiastes Ecclesiastes 5 verse 4 ɛna ɔde ne quotation no de aba eti emu nsɛm no ɔse sɛ wohyɛ bɔ a ye sɛ wohyɛ Nyankopɔn bɔ a men twentwɛn so ɛwɔ sɛ wodi so na we dey one na ɛhyɛ wan bɔ when you make say omo jeje mo yi levi abosomi miense bi obebu ho konta trofo omo se bosomi miense bi agina Nyankopɔn asɛm achi kyese papa baako ne de yi ofori atos wan hwan no kotu Bible say ni nyina yo hurihura da nsɛm ntro the Bible akatakata already also the Bible akatakata de ni no one fa Bible akatakata de ni and you know because say we are a proud nation. We are not going to the IMF today. We are not going to any age. In some no maybe be manum from our firm no market can be actually any and I did hey. Go to Bible. Into Ecclesiastes chapter 5 verse 4. Also say oh sheba yeah then so we climate can change nase. Don't delay to fulfill it. Nti wo ka kire se bosumi mi ensa bebia bebu hu akonta de a kire afei bra kom ye twe kire ka atwe ye ne yaje atumu no si wo tu ya mitua bi ya ana omukura beko omu ndua o ono bra ko no beko nkura wo ndua won san ni sika won san na hwan akwatene wanya omugi tumu e kan wa hare sem se we mo atirimoden kwan ya je ko IMF atirimoden kwan e fa so gisika MPP omo ye ho ade omo ni agi ene omo afa sa atirimoden kwan no so agi sa sika no usu na oje na ne etie ne se Yesu Kristo abra ohia ayi abrantia no jeje to no ayi akwati etia no Zacchaeus one ne kasa ya afi na dwen ba afi asem o kan se o se me na atirimoden kwan so agi obi ho biribia me bɔ ho nti atirimoden kwan na we mu nam so de gi en ho sika no mbebu hu akonta me se o mu bebu ni pepepepepepe e bia ye nipa na mutimi mu nkyere en a Nyankopɔn de mbebu a kyerɛ no o mu bebu hu akonta pepepepe from the president to the last person de o mu ye bi o mbebu hu akonta pepepepe nti enye problem atirimoden sam e na o mu ye mu ade nti e na Bible ne kan kyerɛ wo mo no we kwade so o ye so charitable enough your quotation baby one so sebi on pen kwase me kra na me sebi kan o so kwase afo bo hye de onye den mpe so mpe
Hey, but wa ka asem pa o. Quotation no. Quotation aka asem o. Afa no wahu no. Was it sa wo se Nyankopon bo a. Men twentwen so di so. Di so. And how far? National Cathedral. Cathedral no ana. Odi ya me ka se nyame bebu aten wonte. Hey! Me ka se nyame bebu aten wonte e. No de Nyankopon kra so wonim ni ba bia. Sa bose no. Wonim ni ba bia no de pivot. Wonim no. On na ka. Nyankopon no so wonim nanado. Hey! Nyankopon so wonim nanado. Nyankopon nim ni ma. Enti oni nanado ko di nkomo so wonsi dan ma no. Sanko jende minim se ekoso anasa ankoso aba o ga se Nyankopon nim nanado dia no de etwetwema so onim nanado bose bra aha okay wo di bose abese onim nanado bose so si den ama ne de o si den dan ama no den dan wo si ama no si ogusi o se bo no na chebi dan wasi but wo wie ne de ehe fa no so wo wie o kwakogye na home no chebi Nyankopon de ne we he Atonzu. Masa, we should be serious in this country. Any quotation was on the commander now. We should be serious. Don't go to the table, so. We should be serious in this country. And yet, the chronicle, or the summer ba. Maminko, a year okuni nida uboka ta daily graphic. Na, one of the also the no crono. Any pay on the bad bia, tinin some nedia, unya jidia no. Na ninsam ni bi wa ye di kan brobro so ti yanse ebre wo ho afoforo bi afrem wo no wo hwe ne krata fa to so du miensa na wo ba mane se electoral commission so ani mu se ode eye edin twatwo no ngoma no ebe topono so na wa bi akwanya mu na Ghana ni bia ofisi wa twa ni dini ewo eye abato ngoma ni mu no won sanya akwanya biem no won kohwe se ampani din na wom na enidi ni wo ma efumso bia ni ho sade atie no sa pepe ne won krata ni mu ene na no na timi aboa mo anya hotoso anya gidie mapase ene afimpinu ne eye aduonu na December 7 fo no ofa abato krata na aboa otido na akwakoto aba enti ochese mop up eye registration exercise no ba be koso osana abosome ne de dikan kopem ne de toso miensa August 1st to 3rd ena won mo hwe ani musom de bedi sa adwumadi no ti obi amwa no hwan na ebre no so a watimi akwa check ya hwe owie ya wo kire mu se winibafo nso so hwe ani mu se ECOWAS wan mo enhia mudi etoso makomako enan ECOWAS parliament no won be je so amosere so no madi hu dwuma kire no so ho asem the bokratai e de aba wasi nipa mako du mienu ana o manya fa ahudie na ni nyina ne se o makwada afiase o masem yehu ne ti yehu ne kon yehu ne nan asem be ni ana o muso da afiase ya bo mu kwa adu o ye so me suspect enso o masem no ye ntimi yehu da ye bedi asem no ana o muso da afiase nti yesi ekuo bi from say justice for all ana o masore se da bi saade no wose yehwe na ya kutia nti o maboa manipa makomako eyedumienu o manya fa ahodie ti ho asem da bokratai enso e de aba na no pay daily graphic amane bo anopay wode besom ye no abusuafo eno na mede enso a dan wei mame ko the daily dispatch enso so emwai na dispatch enso so na wotere se wo sha ne kata feto so mienu na ene efonya watwa aba no Dr. Matopoku Prempe sweet na pono no na wabu nkotodo a ode ne nsa ato eye okuapem hene ensam a wo chia no eno na okuapem hene eka che na pose hwe wo ye no kwadi ni me obi obeka se asema me kan me bua bia no ene de ono na asema se de ofa ne bia but me die me okuapem hene mani so de wo ye no kwadi ni anu nti ya adwumade na bua Dr. Bawumia wate na ni so ade hunu ne mram ana agya na posi akora waka mate dase aburu enti eno ho asem da boka tai dia ba e wa ha na enu achi na wode eye
police sadom mechere IGP owura Dr. Kufu Dampare mfonyini di aba wono so kire mu say Ghana Police Intelligence Unit no eno ebeboa pa ebeboa ama enei Ghana ye na mamra no yetimi ahwe se ebeyi adwuma se de se na efata tinimu amanebo enso so eno no the Daily Dispatch ensema wodo odinam anopai abusuafo eno nam dimu amanebo enso ede asom wo na maminko new weekend crusading guide moy wanon so ne nsam no dodo na ya dika brobro so etibire ni wo yensa nse bi nka ho foforo ba ko bi efremo ene se osuafo no na ehwe eye adansie ene nyuma awon se nka yeso eye onumanyafo kwadwo oponkroma o chese fiti afi eye afimpinu ene du enson a MPP aban ba ye na nadan kwa Akufo-Addo ne na pamfo won be so omani mu omatimi ahwe aboa ama enei adankora anase afie mako mpemba ako 1000 ana omatimi ahwe a omachekere ede ama eye bambo enso adwuma yikuo no say ya police fo say ya fire service fo say immigration say military ebia okaka eye homes ya na say housing unit ahodo a omaye ya ne dodo eno no we eye the new crusading guide then we new weekend crusading guide eye omo abusuan akro na eno omo dada omo saa no the Daily Searchlight the Obokata was in service to God and country na ne bana caption no ono okire mu se afimpino ne aduonu nan abatoɔ no anya asam ketwa o MPP mrase badwafo na ni bra bru owura jodo abani mahama so no kyese 100 meters bi omo kɔ no owura mahama se me debate pa de oboa me ne wa Dr. Baomia manya papa wahu shankani a ye wane ni mate yayi eje tinyeda ana wo moto anu se ye debate wahu bi da dabi ensi wo me life mu ena MPP mrase badwafo so oboa uchu mutin ne betene yepe debate ne beba so one Dr. Baomia be debate eti mahama edwane ana MPP mrase badwafo so de agu ne so enho asem ana Daily Searchlight so boyemu enchiremu yi owie ye no ana wo kire se uboruam ewo eye atoye mantamu no susu mu a adehia won mo eye sahwie so MPP mrase badwa MPP adehia ni tituru omo kire se na sebedwam piempanyini Speaker of Parliament Owura Urban Kingsford Babin sabi kafrache wanfa ni die nu obuo amfa mo mumra sebedwani sa na no wo pamo no film na sebedwafie te se sabi akora bi no nti omo kire mu se omo timi ntrase enfa mu se nchom dem ni fam ema eye speaker sabi omu mumra sebedwani animtia nti kwhwe yeso ye kire ma ye de tie speaker nya asem ketwa eno mama speaker nso so na wotwe na fua no ko no san na enum sia nso se wa fa chopa nkomo mumra sebedwani no doctor eye free ye wan kopa na chawa eno ote na sebedwafi ono ma order obetia no so omabu awura ho no omone no nko obetia mo ma yampa ti ho asem da boka ten so agbo emu nchiremu ewa ha Dr. Alhaji Muhammadu Baomia na akasa yo akora chiremu se owura John Amani Muhammad de Ghana ne na wie watwam oyetwam kabia otwam wono ne daache kabia no ye wono gira ma daache kabia wono ye future ye Muhammad ye past to obi a watwam de ada ne asanso so ekofa ne de beka asem nemre mu ye eti Dr. Baomia asema wo ka no se Muhammad de Ghana fo ne na wie o mamma ne bye kura long time ago omunim ne wo sa page tebusuafo pe the Daily Searchlight na etie enkomo yi mu so enchire mu Searchlight dia mefa free mo eno no Daily Post da oboka ta no na mebo ede awura mu na eye ma me Sofia Ekufu Ankane Chief Justice ana waka say
ono de eye senate wono mo awuo fie bia na nkaja omo se omo chefa bia wo ma ye owaje chemu aduosia nko omo ton no ana onso so de na no atomu bie o na o che se enwanwa pa se brofo no mo yusi ene ya mede pa they run down the institutions, do sweetheart deals, and distribute among themselves. Yes. Mame Sofia abena boafo akufu. Sebi onti se mimi ofuriya manfo ameti ha. She has been part and parcel of the government. Yes. When I appointed him to be a chief justice. But on another the danko akufu ado. On ka omo ho. But o kom ho. Eti se bomuchichi efiri nsu ase be ka so den chemu we agina chi. There be o yin na chi. Onim omo pa. So onim omo anka na do be appointed so mra me chief justice. That. Enti onim omo. Enti wo se sa nkrofo eminim omo. Me nkrofo a. Hey. O mesada ma institution anim agu ase. So, hey, what are you only can normally ECG? Almost said, ya ECG into me, you almost for a dear, a canquan or more bo. And into your quack or baby ba. Vice President credit said, I feel do baby no crowd of ECG for some acron for PDS. So, what's it? I have it here. Or see, ye, nanny, a man, funny be a ho. Normally, the system be bad, no more so the system for Fraba, Danino. And they will run down the institution, make the institution look so bad in the eyes of Ghanaians. Now, for Omo Angasanga, Oma is sweet heart deals. Mamma, what a brofo. And so, Omuyano Masan Chama. Hey, Anka, your friend is saying, hotel ye wala badi. Brian Champon and Idin by you. Only one moment so she shall say. Some say I didn't hear. I don't know more than any buy. Only one moment so she shall say. And I'm a shall say Budin. Continue. List number 1. Number 1 on the list. Number. That is their nature. Hey, they will run down the institution, make it look so ugly. They will do sweet heart deals. And then the final one, they will distribute it among themselves. Omo de say woman sem no mo manager kama. And yet trimodin sem. Trimodin sem. Mene maker. Mbacho there be. Mami Chief Justice, former. Metie omampani akufaro ni me. There be. Obe mama appointment. Hey. Mami onimu no a. Anka the whole Ghana judges nyina so na me Chief Justice. Onimu omo. Onu si yoku apini. So what I say? Onimu omo. Nti o kasa me krom fo ntiri mu odin a. En wose adu omo chi. Onimu omo. Onimu omo ho. Onimu omo ho. Asemu. They know themselves. Onimu omo ho. Also we mo. They will run down the institutions. Into Obama Senate now looking bad. Oh, any mommy and tongue way. Oh, electricity one. Oh, any mommy and tongue way. PDS away. Oh, no so buy will be queen or no PDS no buy so no bab. This same bro free strategic investor. How the PDS they buy no. PDS directors are almost form PDS. Eyabusiafo ya. Omo bejiji yen sika be pim sa bi obi amebu hu akonta nkyere yen yo. Yete ya de so PDS ne ye nya amfa ECG na ama wom. Ye twam. Na bre ne John Mahama ne tiri ye yie. Na Ghana for de ne ba. Na saa niema we ono so betena ho. Na wantu hu ana mo adwuma edibedi ne Ghana ha no. Oh. Jabo na omo mienu de ya tani ata o. Debi dwuma me sinki edibedi ne Ghana ha no ho. Mienu ya tani ata o.
atani ata o de on samre bi no me say Ghana de atani ata nka obeti pa nka obeti pa was a Jubilee House was a Flagstaff House ho Omyo ne atani ata o de onim dira ene me say na ni na me ba I met you ti obi a baby a Ghana me say and we hunu a aban bi obeba bi abehu the Ghanaian people are angry now obi agu afu ase obi ayem ebe pai obi ayem no ya guzo ebe pai because obi enya atwemfo MPP net so said the nkrofo ibu man no sanka ya NDC ena tie akonwa so say abre ya anka me no ka senka demonstration ya ye ne be 20 years ba me sasem we obo na me shedan tiase o enka hifafo na ye ne be 20 years enya se Ghana ye nya atwemfo Inti are we trying to say ye nyina no I mean ye 10 people ati ana MPP for na no odin chen DC for Ghana ha it is an odin for no come anu tuma kuromu dwo I see that is it MPP for no man odin minim ase wi ase nyansa nyina omo ho ne wo mo kasa na utiem se ne omo tototo omo ho omo ni atipen ya na esere keke ene odi ye nyina ye nka no kora nkyere ye ho senka ye John Mahama ene ne NDC abreso ene omo so ECG sika ye nya firi ho no ye boka enti yakofa bibia ba efra ni PDS ene kyere ye hu se PDS ne kora se omo nso omo sika sem kora nye eti nka omo ba be robu Peter dia ko pay Paul ene ye chi wo mo a anka John Mahama obenya haban akari wo omo bin kanwe onya bin kanwe Maybe we should face it. Inga John Mahama benya ahaban carry. Onya ahaban kan we Ghana ha. Enu na me sisi ano. Etu ka se John Mahama ene eteso. Ene o ka kire Ghana for se Ghana for. Yesra mo mientua E11. Yetua ye nko IMF. A ene ye gina ho a. Anka ban kwan ke yentuntia no kora ansa na di ba se me fa ba. Ogoka odwanfuni. Si de bia ye boss we ni. Odwanfunu o kan ene sei no eno na MPP for na yi. And some truth will be propaganda for. Asem o kan ya de beduru odwamfu no so ne ye kan ye nka. I was see you say asem be no kan ya ansa na odi beduru ho. Yet Ghana ha. Ene ye say John Mahama ko science obia. Na o so on de anyum opepa yenti obi o kan ne. Enye propaganda ne yen nsem truth ye bia ye mu bi na be bo man yi to. Enye yen ya. John Mahama kan ne he say yenti obia anyum ope. Okomfo birthday. Otini baby no tumfo say woni o mampani me di me birthday ni medi ya me ye dinner enti bra na fo anu enya meka me ho otumfo onyomo onu no bisa ye no no ye nti obia and also Mr. President you can join me na Mr. President akojo ni asa ye yi otumfo asinchen otumfo no onu no bisa no nyomo ye boma no no ye yi onu asinchen e na propaganda amambofo nsem trofo binom ese John Mahama si wonti obi o kan he we twa won video no dia ba Mahama o kan he si wonti obi a me one thing now no se mu se MPP ni ka se na Mahama ye kronfo and this for ya kronfo a on ba kwa na no ye mesere me hu dia me kan kire no enipa ni ya kronfo wate kronfo dia na wasa wo ye no wa betra konwa so mfie se ni kronfo ne na ma ntiri ntum o timi nti no timi nya no hwe timi nka no hwe eti ma bisa MPP for omo kan no enne ma bisa sa question no ye betimi abia homa na tum ba bia John Mahama bie na no kan so ono nyomo opepa na ye nti obi a eni nti ono nti obi a no omo na meka me ntie otumfo na edi ni birthday era ono se nyomo ye ne de eye ono otumfo ne de na ye nti obi a enti na na esa ena Mr. President ekoyi ni dwam na obi ono no sa na de no ya ntwe na bo so ni okoyi obi dwam no onna je ehunu no oro ni ehunu no eni ensem trofu obi mu yebebo man yi oman yi gba nsem trofu obi ka ho trofu ndi si de bi eni eso mu eni e Mahama asi Ethiopia ena enwe nde pa o sa ye Ethiopia bisa ho se mo nana o tikra re bra re so enyo na bisa anyum no ara na on de mo nkeka bi nkyere no so otumfo si wonti obi a so no obi ani case ono ni obi ani case ene enne ayeti hayi me se o mampani ko mo ja chele any contract
ampani akufu ado ne dom amo de ache yen e wo so mumia ye me ye hata ni adwen ba ye ho so hata ya ye se me mie bi mo de ato ase ye ne se enfo nyina ode aba na dankwa akufu de ne de animu ana Dr. Bawumi ade ato aso ana Owura Gabi Ochredako ono so de ato aso ana Owura Stephen Intim ono so edi atwato on de wo sere ono o ka so afa no adwene on de wo sere pa so munni ni asem awe bi picha ma no munni ni asem na ba before me asa no mka wo ne de no mo twa o jese bi pa manyokuo no ekwa bi o nam so no na amu be so mu fa kwa bia beto wo mo no omu nhia ai o jese bi pa manyokuo mo na sinkukuo kwa so na omu so afọ mu adwene be se sa nkukuo no o de nchechim ni nyina de agu ho na Owura Adongo oni minority chief wepon aha o kire se Dr. Bawumia debate awayere ne ho ana come and debate me mano to mano ne wa na ho kika ni nyina no eye strategy afane ho adwene wono ahunu se na manyosem no ebe wieye ana opeso opekwa bia so hyem kena ana opeso ode be foforo Owura John Dramani Mahama so no onimi se Mahama so ye smart onimi se ye smart emma so china ana ebe hyiwa lewu eti eno